Agidifo yema nyina ho akwaba. Agidi se nyina yakwa efra sepe. Yakwa yehu ahofa ahya efro gba animuma. Yehu anigi ahya na koma soma. Ebrenu mu ohaw bi won sumpa ne refi. Anigi ani ahokeka okun dihia no. Hwedi ampo nyame se ebre bi beba. Odbeye ya efro di akopie osoro ahemman mu. Ehọ na yen haw ne yen dadwen nyina no yewure befi eda no anigye be hye yen ma na otwi mu adesua no ode oso ahenie no betoto sede ayefro ete ho akyere na afi yen kwagye so ode betoto sede ayefro ete ho mesrese hwedi ampo nyame bedi anim de awura adesua no ebra enua ba Grace ebo mpaya mayen nyame ma enenso moma ye mompaye abra ye befree na adesua yi ase Yenyankopon ne abankese ena no pay o makoso adawase ejapasambre na yebesua wo ho nimdie ye sure se wakasa wo bekyerkyere ma yenya wonsemu nti asem na yemfombobra we ne ye sure e wo doba Yesu di munti amen Ebrem yenua bema David ede ye bewura adesua no nanso me pese me kai wo ansa na ye be hya adesua na ase ne se on subscribe ya na your first time a wo hwa obeye subscription na mame afi nso like it na wo comment bia na ade be share nkran so a share de wose ya obeye e de abo adwumadie nyame nkan nyina ho bra ekusia na desia nyame ma ne nyame adofonom me ma ye nyina ye ho akwaba eba adisia toso miensa ya to ne din se enso hyede a ewo aware mu images from marriage enema bi ewo aware mu a eyese ye hye ne nso nyankopon amfa Genesis nwoma na amayensa akeke se Abraham ede ne ba ekobo afode na ka eno ano no Adam ne Eve ka eno ano no Tower of Babel abantenten eno ano no yehu se saa asisem ne nyina no ade a eba be ma yente ase a edikan ti se abofra de na akọ school na wosua a na ne ba anya se wosua saa ne man daachi bi obekeka bom abekeka west akese bi nicotinamide anhydride nucleotide phosphate so tinsem kese bi saa na no yeden no ka saa no ma we nyina abom nneoma a kire nneoma kese ebi na ene ye hwe aware a onyame de si ho 18 no say na ba beka asem kese pa bi a kire yen throughout the Bible. Ye behwe enema kese bi sisi your Bible mu ekwa kopie Revelation. Say eyade ehia nyame pa. Na bonsam so ya wo enti na da bia wa atake aware ne aware enye fe. Enti ne ye ba besia enema bi yesi ye hye ne so ewo aware mu na ya hwe ya ho eyi. Yenua bema oye introduction Prince Dramana yedawase ana me ho kani a obo mpa ye ma me Mrs Grace Pepra and also yedanase adofonom obonsam eni abrewa aware ho enti na nadisia no yesua saa enuama no na enya no nko akeke yesua enkwagye ankasa a efiri aware mu epue eba. For Bible ni yenko Revelation chapter 19 verse 9. Revelation chapter 19 verse 9. John na Yankopɔn kasa kyerɛ ni. O say na ɔka kyerɛ me sɛ twerɛ nhyira ne wɔn a wato nsa frɛ wɔn adwama no ayɛ fuhyia apontoɔ no ase. Yankopɔn nsɛm a ɛyɛ no korɛ ni. Enipa a ɛkɔ heaven no o say saa nipa kuo ni nyinaa no ɔmo yɛ ayeforo. Ayeforo hwan na yɛ ayeforo ɛyɛ ɔbaa yɛsiesie no ɔno ne yɛfɛ no ayeforo. Na hwan na yɛ bɛɛma no ɛyɛ ugwama no enti Kristo ɛyɛ ugwama bɛɛma ana ɔbaa no yɛ nipaku a apue heaven. Paul ɛde saa asisɛm we edi dwuma. Paul ɛde di dwuma paa ɛwɔ Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. Ɔsɛ verse 32 ɔsɛ ahintasɛm yi so Kristo ene asafo ne ho asɛm na America. Kristo
ene asafo ne ho asɛm na mereka. Enti da biara no o kan Bible na odu adiyisɛm nwoma no mu a onya te ɔbaa ho asɛm a ɛsɛ wo hu sɛ throughout the Bible no ɔbaa ɛyɛ asafo. Ɔbaa gyina hɔ ma church asafo nipakuo a Kristo ɛpɛ sɛ wɔde wɔn epu heaven. Enti na ɔkan adiyisɛm te edumienu na ɔka ɔbaa bi a ɔyɛ kronkron ɔhyerɛn nti ɔde nsoroma abobɔ ne ti ufra awia wogyina ɔsrane ɛso. Nanso kan Revelation chapter 17 a wɔsɛ ɔbaa na mehu no yi deɛ ɔde de bɔ ne tiri no yɛatwerɛ so akyiwadeɛ ne nnwamanfoɔ nyinaa ɛna kuruwa ekuta no abusudeɛ ne wom na kyerɛ sɛ ɔkyerɛw sɛ ɔbaa bi nso wɔ hɔ a ɛyɛ asafo bi wɔ hɔ a nipakuo bi wɔ hɔ a ɔmo deɛ Onyankopɔn ɛmpɛ wɔn asɛm. Nti ɛsɛ wohyɛ saa nneɛma wei ɛnso. Ɛyɛ dɛn ne yɛte saa ɔbaa Kristo ɛdɔ no ɔpɛ sɛ ɔde ne kɔ heaven. Na ɔbaa Kristo nnɔ no a ɔmo deɛ ɔmo bɛyera. Ɛyɛ dɛn ne yɛte saa nneɛma wei nyinaa ase. Ɛyɛ sɛ yɛkɔ back to the Bible. Sɛ the last week yɛsuaeɛ no, biribiara a yɛnte ase akɛseɛ biara no, ɛyɛ sɛ yɛkɔ Bible no mu na yɛhwɛ beaeɛ a ɛhyɛ aseɛ efiriɛ ɛne sɛdeɛ yɛbɛkɔ akɔwie. Nti yɛate aseɛ deɛ di kan sɛ ɔbaa gyina hɔ ma onyame asafo. Na ɔbaa a ɔyɛ kronkron na ɛyɛ onyame asafo. Na ɔbaa a ɔyɛ adwamanfoɔ deɛ ɔnyɛ Onyankopɔn asafo. Ɔnsɛ no ɔmfata twedi ampɔn Nyankopɔn. Adɔfo nom ne nyame mma wokɔ Eden turo mu a Onyankopɔn ɛbɔɔ bɛrima ɛna ɔbɔɔ ɔbaa ɛna wɔn mmienu wɔkaa wɔn ɛbɔɔ mu. Wanka mmaa mmienu amma ɔbaa bɛrima baako ho. Enti wohu sɛ from the book of Genesis Onyankopɔn etwa polygamy, otwa awareɛ mmienu emu. Ɛnyɛ saa na ka wura adiyisɛm nwoma no mu a ka yɛbɛnya nsafo mmienu ɛnyɛ yie. Ɛyɛ asafo baako pɛ na ebetumi apu heaven. Ɛyɛ kuo a ɛyɛ kronkron na ebetumi apu heaven. Yɛntumi nyɛ kuo bi a asɛ ɔmo yɛ kronkron asɛ ɔmo nyɛ kronkron. Onyankopɔn yɛ nso nhyɛdeɛ. Yadeɛ biara no wura mu a no sɛ enyina hɔ saa kɛkɛ. Sɛdeɛ ehu sɛ Abraham ɛne Isaac asisɛm no na yɛ Kristo wu a ɔbɛwu ɛyɛ ade kɛseɛ paa. Nti wontumi nkɔka ho asɛm a na wontumi nyɛ ne saa kɛkɛ. Saa nso na Adam ɛne Eve mmienu a yɛkaa wɔn bom no ɛyɛ nsonhyɛdeɛ kɛseɛ paa epue wɔ heaven. Nti wontumi ɛmfa nni agorɔ ɛwɔ nneɛma a ɔyɛ no. Ebio yɛsan ho no wɔ Revelation chapter 17 sɛ ɔbaa a ɔyɛ odwamanfoɔ ɔno na temuo bɛpue Revelation chapter 19 na temuo ni sɛ onya kwan ɛwɔ Revelation chapter 21 heaven a yɛkɔ no onya kwan ɛwɔ hɔ bi. Enti mmaa a wɔfa wɔn kunu akyi no mu nyinaa nnwamanfoɔ nyinaa no Bible no build the point sɛ they cannot make it to heaven. Nanso ne nkyerɛkyerɛmu paa no yɛsua adeɛ no yɛbɛte aseɛ nkakra. Deɛ mepɛ sɛ yɛhyɛ ne nso ebio ne sɛ sɛdeɛ ɔbaa ne teɛ no ɛyɛ Kristo ɛna ama na ayɛ saa. Na hoɔfɛ na anuonyam ayeforɔ no sɛdeɛ esiesie no fɛfɛɛfɛ no mpɛn pii no efiri ɔbɛrima ne side. How do we know? Ukɔ Genesis a ɛyɛ bɛrima no yɛyi ne mfempadeɛ ɛde yɛɛ ɔbaa no. Da biara no ɔbaa nankasa a yɛhu no ɛyɛ bɛrima no din na ɛda no so. Ɛyɛ bɛrima no na asiesie no. Enti na adiyisɛm ti dunkron sɛ oguama no ayefuhyia ɛyɛ the wedding of the lamb. Ɛyɛ bɛrima no nti na ɔbaa no ayɛ saa. Ezekiel nwoma no mu no yɛhu asisɛm a ɛte saa. Israel ɔman a Onyankopɔn ɛyi na free Canaan. Oyi na free Egypt ɛde na kɔ Canaan asase no ɛso. Na ɛkwan a Onyankopɔn yi no na ɛfɛ na ɛnwanwa na yɛ anuonyam hyɛ na ɛhyɛ nkuran. How do we know that? Adɔfo nom fa Bible ne nkɔ Ezekiel chapter 16. Ɔbɛma yɛn an allegory. Ɔbaa bɛma yɛn ɛbɛbuo bi a ɔde ba bɛkyerɛkyerɛ ɔbaa da bia ɔno no Nyankopɔn ne siesie no saa. Ezekiel chapter 16 ɛyɛ ɛba a wɔbu afa ɛkwan a ɔyi ne manfoɔ
or Jewon. Ezekiel chapter 16, verse number 2. Or say, na radia samba menchen say, Unipa ba, ma Jerusalem hu na chiwade no. Na waka kyerɛ me sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Jerusalem nie. Wase firi Canaan, na ɛhɔ no wɔwɔ na wo papa yɛ Amorini na maame yɛ Hetini. Ɔkyerɛ no sɛ miminim wo. Ɔsɛ waawɔ ho asɛm ni, waawɔ ho asɛm ni. Da wɔwɔ no wɔntwa wafuruma, wɔamfa nsuo anware wo ho, ɛnkyene wɔamfa ansra ho, na wɔamfa ntoma nkyekyere ho. Ma no 4 reasons. Nneɛma 9 week ebetumi akuno. First one, ɔno no da yɛwo no no. Ɔsɛ na furuma yɛntwa umbilical cord, yɛntwa na furuma obetumi awu. Deɛ tɔso mmienu yɛmfa nsuo ahoro ho, mogya ɛwɔ ne ho obetumi akuno. Deɛ tɔso mmiɛnsa, wɔsɛ wɔamfa nkyene anware, te sɛ yɛamfa biribi ebetumi aku virus anaasɛ bacteria bi ankyene ekunkum mu anketenkete nya yɛamfa bi anware no betumi awu. Na wɔamfa ntoma nkyekyere ne ho, awɔ koraa betumi akuno. Wɔtoa so verse 5 sɛ obiara yam ahyehyɛ no ama wo yentu obiara ahunu wo mɔbɔ. Mmom san to wo twene obiara mfa wo ho yɛto wo twene anka betumi awu. Wɔsɛ na wo kra ɛyɛ abofo no obiara empɛ w'asɛm. Verse 6, ebra me bɛfa wo ho no mehunu sɛ wo pre wo mogyam na meka no wo mogyam sɛ nyankwa. Emra Kristo sɛ mebetwa mu no mehu Jerusalem na mefa ne siesie no bɛka kyɛn sɛ onyankwa. Wɔsɛ mede nsuo dware wo ɛhohoro wo ho wɔkyerɛkyerɛ saa anuama ni nyinaa emu na mede agudie esiesie wo ho na waware eduye no megye waware afɛ de me ware wo ma me ho. Wɔsɛ ne ho bɛyɛ aman a aka ne nyinaa anibre ne ho bɛyɛ ɛfɛ na nkrɔfo mebree ɛbae sɛ ɔba bɛhwɛ saa onipa ko a Nyankopɔn asiesie no. Wɔsɛ ɛno nti verse 15 no ɛno nti pride or say enunti wakoma mamenkan brof no say but you trusted in your own beauty, played the harlot because of your fame. Was it when you nyam fame say wagidinti obeye dwamanfo afedi wo jame me ho ekọ biaye foforo. Emara mfidi enti ayekọ akobu ebewe yenti ayebu bewe ene say said ye tie no aware no bema no na ama oba no aye se na ewusifa etie. Enti Christo say from Genesis eye bema yi ne ma yenya Eve. Revelation eye lamb no ne ma yenya the wedding ceremony. Ezekiel eye because of the king ena ema yenya oba oye famous. Nanso oba no play harlot because of fame. Oba na wanya nuonyam no ofiri bema na chi ekobo adwaman. Adofo nom ni nyame ma addition me ya te ase ese empempi no nea eto enipaku a Kristo de wonko heaven de bia wo free Kristo achi ekọ adwaman emu nanso ni nyina achi no ka kire han se omra back to her ne wura fi na chi enti na wo yesa enti omra back to him. Asisem a ye ka ho asem no ebi esign ewo the book of Hosea, the entire book of Hosea ngoma ni nyina no eye asisem a Onyankopɔn de kyerɛ aware a ɔde pu heaven ipaku ɔde wɔn kɔ heaven no nea ɛto wɔn ne nea wɔyɛ ma wɔn. The book of Hosea Onyankopɔn ka kyerɛ Hosea sɛ wo life nyinaa no wo bra wo bɔ te sɛ odiifoɔ no ɛbɛyɛ acting me de wo kyerɛ ɔman Israel bibi how waware a yesi obi aware na nigye waware mu no wo de me mo akwa ware odwamanfo de akyerɛ Israel bibi odiifoɔ ekɔware odwamanfo aniwu fɛre so odiifoɔ pa na akɔware odwamanfo yi ɔbaa no anya ne fɛre anya na aniwu na yɛsɛ yɛ na nuonyam hyɛ so odiifoɔ na aware ne ntine bra nyina yɛsɛ ogyae nso wanyae wo baako na osan akɔ adwaman mu ne akɔfa na aba na wawo mienu na okɔ adwaman mu ne akɔfa na aba na wawo miensa na yasan akɔfa na aba na yɛ ɔmanfo ne nwanwa sɛ adenti na nyame diifo asɛm wei ɛto no eno achi no nyame enam diifo ne twamfoni imagine sɛ wo life nyinaa no yɛ de ka one story wɔde bɛka asɛm ba akɔ kyerɛ on sɛ me twedi ampo nyame de Israel edipaku a mepɛsɛ me de mu du bɔhyɛ asase ne so de mo de yemini ka yɛsɛ yɛ mo ni gye sɛ mo de mo ho abɛbata me twedi ampo nyame nanso anya mo ni gye
emom moda so ne nam anyame afoforo nipa a ekɔ heaven no de bonsam ye won na ne se oyi won adwene efiri bema a ɔde ne din ato won so Kristo din na die so as Christians no ɔma ne nyɛ yɛ nuonyam hye na yeyi efiri yɛn so ɛyɛ nneɛma a ɛnse ne ɛmfata ɛno ɛna wo kan Revelation chapter 17 verse 1 to 2 a ɔse yɛyɛ saa nneɛma na yɛbɛdane nipa bi a wɔfrɛ yɛ enwamanfoɔ enipakuo wei no ɔmo ntumi mpue heaven nti wɔka Revelation chapter 18 verse 1 to 4 sɛ ɔbɔfoɔ bi de ne kɛseɛ team sɛ memman momfiri ne momfi o na mo anyane ne bɔne ne bebi sɛ adwamammɔ no atoɔto aduru wɔ soro ɔntumi make it to heaven ɔntumi ma heaven hobby nti momfiri ne momfi enipa yɛ pae mo ka kyerɛ sɛ momfiri Babylon momfi no ɛyɛ wo ɛne me a yɛpɛ sɛ yɛkɔ heaven nanso yɛyɛ nneɛma ɛnsɛ ne ɛmfata ɛho asɛm ɛna wɔka ɛnyɛ nipa biara ho asɛm na wɔka God is rather calling his own people not strangers ɛnyɛ ahɔhoɔ biara ɛnyɛ nipa biara na yɛka ho asɛm ɛyɛ me ne wo a yɛfiri onyame nkyɛn ɛna yɛka yɛn ho asɛm wɔde mogya ade hyeɛ na tɔɔyɛ nti yɛmmra ne nkyɛn maame ne wɔn ka ɛne yɛka mfoni ahodoɔ bi a ebetimi enya free awareɛ mu very very necessary awareɛ nte saa kɛkɛ ti na ɔde Ezekiel ɔde awareɛ na toto kwan a ɔpɛ sɛ wɔgye ne man Israel Hosea ɔde awareɛ na toto kwan a ɔpɛ sɛ ɔgye ne man Israel adisɛm nwoma no mu no ɔde awareɛ na ɛtoto nipa a bepue heaven until the book of Genesis chapter 1, 2 and 3 ayefuhyia a ɛkɔɔ so wɔ Genesis ɔbaa ne bɛrima ntam no ɛnyɛ agodie Isaac ne Rebecca nso asɛm esi wɔ hɔ no Nyankopɔn de toto nkwagyeɛ nhyehyɛeɛ ɛho Abraham ne pɛn so na nipa a yɛfrɛ ɔmo Canaanfoɔ na saa time ɔmo nya Israel nyankɔ Egypt for over 400 years ɛma Nyankopɔn ka asɛm de ɔmo bɛkɔ Canaan asase ne so Canaan asase so deɛ nti Nyankopɔn ɛde ma Israel nyinaa ɛne says na Canaanfoɔ abosomsɛm ɛna agye wɔn ti ɔyɛ nneɛma ɛnsɛ ne mfata enti Nyankopɔn ɛbrɛ so sɛ yɛbɛware ama ɔde the prince Isaac no Isaac so ne nam ɛbɛnya wiase nhyira ɛma akɛseɛ adɔfo no yɛamfa na wareɛ ni agorɔ ti Abraham the restrictions to ho say when na wanware ɛwɔ Canaan mu na me ba makoa Eliezer akɔpɛ ɔbaa abrɛw Eliezer wokɔ no ɛnkɔpɛ ɔbaa ɛwɔ Canaan adɔfo no Eliezer de mpaebɔ mpaeɛ saa sɛ Awurade mekɔ yi mepɛ wei ɔbaa ɔbrɛ no ho ase meka obɛtie ɔbaa ɔyɛ hard working onyiyi ano ebi sɛ ɔbaa mekɔ akɔpɛ no ɛyɛ ɔbaa ɔsom bɔ wɔn to boaseɛ nyɛmra wɔkɔɔyɛ no oduru subura bi ho no gallons a ne kuta Eliezer no over 100 gallons mfunumu nsuo mutimi nom at a time no mutimi anom be ankorɛ baako enso wɔ se wɔbaa no wɔtwetwe nsuo saa fili ankorɛ ni nyina hɛ ɔbaa wɔ to well ene kora ka kyerɛ ɔbaa so nko bie tap pipe emrewa ɔbɛbɔ ne hwene ɔnyɛ enso ɔbaa no timi yɛ saa ɔbaa ɔsɛ fata ware and hard working woman and ɔsan ɛto maa ne sɛ mepɛ ɔbaa akɔma mi wura ɛba na ɔsɛ mɛkɔ ɔbaa wonye yia no ankyerɛkyerɛ nneɛma mu ɔsɛ mɛkɔ mepɛ adɔfo no nkwagye nhyehyɛ mu no enipa epue heaven no ayeforo a ɔde wɔn kɔ heaven no these are people zealous into ɔsɛ efiri Yohanes boni pɛn so kɔ no deɛ wɔn a ebepu ɔsoro ahemfo mu fa no anibrɛ ɛne aniɛden ɛso ɔmo yɛ serious people ayeforo ɔbaa Rebecca nkwagye nhyehyɛ mu no ɔyɛ aniɛdenfoɔ onye yia no was I will go nyankopɔn te me bi amana kɔ gye me nkrɔfo ma ɔbɔfo no say soma me na mɛkɔ nipa ɔka say I will go aware enso nhyɛdeɛ bi etimi nya free mu no very very key ebio ɔbɛrima no Eliezer wɔto ma ɔbaa no so wobɛkɔ ana wanhyɛ no onyankopɔn nipa ɔde wɔn kɔ heaven wɔn hyɛ wɔ bia ɔto ma wɔn na ɔmo nso gyitum sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ
enti esi ehu ni sɛ Rebecca a yɛkɔ ware no ama Isaac no aware nhyehyɛeɛ mu no yɛnya nkwagye nsunsuaso akɛseɛ woyɛ ɔbaa warefoɔ wonyɛ kwadwofoɔ ɛnyɛ akwadworɔ ɛnyɛ yiyiano ɛwɔ wura asɛm a ɔbɛ ɛka no ho ɛbɛboa wo na nkwagye nhyehyɛeɛ mu no so yɛyɛ nipa a Nyame de yɛnkɔ heaven yɛnyɛ yiyiano na ɛbɛboa yɛ edumadi no ɛkɔ awieɛ woka adiyisɛm eti ɛyɛ aduonu baako yi mu ɛyɛ baako kɔpem 9 na nipa adaakye mi ɔkɔwura ɔman kronkron heaven no mu ɔsɛ ɔsoro ne asase foforɔ no atwam kane soro ne kane asase no ni hɔ bio Nyame bɛpepa yɛ ne wɔn ani so me ne alpha ne omega me a me de me ntomadan ɛbɛba nipa emu bɛnante ahwehwɛ pole no ɛho yɛkɔ beaeɛ abɔfoɔ atiatia nipa a ɛntumi nkɔ hɔ bi no ɛyɛ Revelation chapter 19 verse 1 to 9 ɛyɛ nipa a wodi ɔbaa adwamanfoɔ no akyi ɔbaa adwamanfoɔ yi ne wɔn a wɔfiri Kristo akyi ɛde wɔn ho ɛkɔbɔɔbɔɔ ɛsom ahodoɔ ɛno na ɔfrɛ no sɛ wɔfiri ne wura akyi ɔbaa biara a wɔfiri ne kunu akyi ɛde ne ho bɔ bɛrima foforɔ biara no ɔyɛ odwamanfoɔ saa nso na ɛsom biara a ɛfiri Kristo akyi ɛde ne ho kɔbɔbɔ asom ahodoɔ biara no Kristo frɛ wɔn sɛ ɔyɛ adwamanfoɔ wɔntumi making it to heaven awareɛ nhyehyɛeɛ mu no sɛ yɛka na wɔantie a Moses mmere bi ka kyerɛ wɔn sɛ yɛntwerɛ letter na yɛmfa nnyae ɔbaa no Kristo baeɛ no ɔsɛ agye sɛ wɔwuo anaa adwamammɔ na ɛbɛtumi atete wɔn ntam ɔkyerɛ wɔn sɛ there is a point in time a yɛntumi nyɛ ho hwee so wɔwuo atete wɔn ntam a wontumi ma obi a wawu ne bɛrima ntena so kɔbɔ adwaman na bɛrima ne ntumi a ɛyɛ sɛ ɔma no ɛkɔ Nyankopɔn sɛ saa nso na ayɛfuhyia a mede wɔn kɔ heaven there is a point in time that I cannot do anything about it mentumi nyɛ ho hwee ɛno no ɛne deɛ ɛno ɛne sɛ deɛ wayɛ ama yɛn ne afutuo a yɛatu yi sɛ wohwɛ saa nkwagye nhyehyɛeɛ ɛkɔ so yi na obu n'animtia na wotoa so wɔ wo bɔne mu a ɛne wontumi nyɛ ho hwee heaven hɔ wontumi mpo hɔ Nyankopɔn mmoa yɛ ɔma yɛ anam a yɛtu biara ɛnyɛ nipa a ɔwɔ n'ani abere ɛpɛ sɛ making it to heaven these are the images of marriage and so nhyɛdeɛ ahodoɔ a yɛbɛtumi anya afiri awareɛ no emu yɛsrɛ mo sɛ yɛbɛtumi a subscribe na yɛasɛmpa yi nkɔ wiase nyinaa Nyankopɔn nhyira yɛ amen Elotumfo Nyankopɔn wase kɛse paa Onyame da biara ɔfa kwan bi so de tenetene yɛn bɛsɛn yɛn nan so na wɔtwe adesua wɔnam awadeɛ so akyerɛ yɛn sɛ na ɔpɛ sɛ yɛn ne ntam ayɔnkofa no ayi yɛn asedanka ne din ɔdɔfoɔ sɛ yɛnya de adesua no ba bɛtum sei na ɔhwɛ wie a wonko a mɛmfa hyɛ ma wo nua bi a ne nsa nkaeɛ na ɔno nso ntim nkɔhwɛ adesua na ɔno nso yɛn nyinaa yɛhwɛ no na yɛnya ne bi afiri mu no na ɛtenetene yɛn nkakra no Onyame de aduru botaeɛ a ɔpɛ sɛ yɛduru mu no Awurade wɔnhyira sɛ onya adagyeɛ de hwɛ adesua no na wonim sɛ yɛnya de bɛto hɔ nom a wɔn subscribe a yɛserɛ wo wode bell na ɛwɔ hɔ no mmia so sɛnea adesua no nya baa yɛ drop yɛ a wɔn nso nsa bɛtumi aka na yɛn nyinaa nkakra yɛaboaboaboa yɛn ho Nyame adom a na ɔtwɛ sɛ nnɛ ɛberɛ a ɛte sɛ sɛ yɛn mu yɛde adesua no bɛsane aba wo naase nansa na ɔdɔfoɔ yɛmmɔ mpae Nyankopɔn ne abankɛse ɛne wotwerɛ mpɔn yɛda wase wɔ adesua sonko a ɔde ama wo mma ɛwɔ na wotwe mu yɛsɛ sɛ berɛ de kɔɛ na dwendwe mu yi ma mu ntiaseɛ ne kura wo kɔrɛ ntaban so kusi sɛ na wotwe sɛ nnɛ yɛbɛsɛ na hyɛ mu bio ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen afei nso ɛnkyɛ yɛde adesua sonko bi kura bɛba wo akwan mu ɛnyɛ sɛ basukuu ne nko a atwedi ampo Nyankopɔn wakyerɛkyerɛ yɛn na so yi na no monyam no de yɛn nyinaa yɛ nyankwa gyama yɛn kra Awurade nhyira yɛn nyinaa ɛyɛ Awurade Yesu Kristo din mu na wɔtwe sɛ nnɛ same time yɛde adesua no bɛsan brɛ Yesu Nyame nhyira yɛn nyinaa amen